Yamakwaba. Ya, media. Atiefo Madaruma ene eye akosidaye yede yeso na opaninkase yeso abeni abebi ya wota besra. Atiefo a eninu no na ma ono ankasa ada ne wadi na obonidin na obi ehu. Kadaje wede wadarumo. Atiefo eni ahwefo 80. Mpanyifo se anamotintin bia ewie aboboa. Se ne otonkra se ene ye ade di memra na memra bo adwumadie. Say me sorry me pain so bi ewohoro banchi dua hu. Ana m DC kwaso kakra amba be du nji. Nti me ba ya we di tietie ensremu a yo na me de ba ya. Keda ase. E o ba ya so a se ne nu mi nyira nu opani so ato achi. O de infidie ato ye se isuya kakra wo no ye nyira chi ma papa ni na atiefo nso ahu bi. Beri akon wadaruma eya na omo ewo oman we mu eni Africa eni adie enim se sunsunsem we ye ade a nipa bebre ni dia chi pa na nso mu ntiase no eya na ye ntiase yi ade ba kokura akoye ade a nipa ni bebre no ha wo mo ba ko ni se yeso onyankopon de wo ye boni a wongun ne mo bosom de wo ye boni a na woku sabe wa ye opani a wo do sunsunsem musiko sa asemu be dia ko wo kire mu sai Eniema mienu na ade aba bisiu. Waka onyankopon asem na waba beka ananom sunsun mu nso ensem. Sunsun mu ensem no ye wono nkura bata bebre. Je ne woko onyankopon fo ma ye wo nkura bata bebre no. A wotumi kura de enipadua eye mfato ho. Fa ne se banchi yesi we. Ye ka se ye pese ye kutu na ye de benu aduan ni edi. Wan na beko. Eye nan na beko. Wan na nya adwen se ye wo adwene na adwene ye se ye mfa ye nko. Enti se adwene ni nya ye no sa nan ka se onko a obo ye fun na trimodi. So obo ye fun na trimodi a ebi ka enan. So de kire se ni nyina bomba. Enu ntina empanyifo se konkonte nanim gu ase a ebi ka nkuruma. Ndi so wo nan wo so onko a ye funu na komode no a na nipadua no wu a wo nan so aka obi ti sanete enti eye nanan sumansem fanse abosom sa yenka ne sa se de na ye ka ye bia na afo no beti ase je ni se de obroni ni besi wan de ndi nyankopon sa de wan de ya abosom sem enti onyankopon bo onipa no oso obo ne se so ni suban ene ne se so e do de bo minyi ni se bi oba ne ba mahia na so mpeso mo wo a ombe kwa wo akonji da bi de ombe wo nipa enti me te we ye ka onyankopon ne me ene wo ye ka onyankopon ene wo sa ba be ene ye ka nipa ne me ye ka nipa ene wo ene ye enti me amete ho no me wo tumi se me ni tumi a onyankopon bo soro ne asase no oso bo ne ma nyina wie no de bre wo nipa se e wo edi tron onhwe so no ntutu ni din enti odum abna esi wo no eye me na mtu ni din sa pepepe abo agiramo ye onam hoyi me na me e friend agiramo okra na buroni si e friend cat ebi no si e friend meaw bajo wati ase enti ade abodi bia ni din no e wo ho ade a eni din no na that means eni asase so e mae enti niema me tutu din ni nyina na fanse me onipa no onyankopon bo niema na ode bre me na mtutu ni din enti bosom kra me ya na mtutu ni din na mfre na bosom bo fre me ya na mfre na bo fre enti bo fre si wo ansa na bo fre ni tumi betumi afiri mu aba ba ya dum afiri mimi nipa no meme na mekwa kote bo fre no na ma kire se yemposa yenye ne sei ana yensense yennoa na bia wukuro ye da ho ye de toto a ekuro ne bewu. That is the power of God. Yo, asa to me no aba betra ye say de wo kan say meti wase yi na me nya atiefuo nso beti wase yi a na ke say ye ka say onyankopon a ono ani nipa na ye ka say boson nso a ono ani nipa yo na ne e ba ne say na bi mutimi ka say onyankopon de o fa ne bo a won to ne ntem na mo bosom de
woyɛ ya na waku onyankopɔn te sɛ ɔbaa ne bɛrima te sɛ bosom ɛne onyankopɔn nana ne yɛ sa ɛyɛ dan na mo deɛ sɛ me pɛsɛ wo kyerɛ mu ma me ne batiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛhwɛ ɛti aseɛ sɛ bosom deɛ otumi ekum nipa otumi bɔ nipa dam otumi sɛ nipa na yɛ sɛ wokɔ asɔre ne adeɛ deɛ ɛwɔ deɛ woyɛ bɔne a fa ho kodi nti ama ebi mu akɔ sɛ ɛsɛ do ye ya mamera no ai ye na no bet ye betu ye wugya ye suro se ye beben ho no ade na wo kire ama ahwefo ne atiefo be mu se enye sa ne tie na e bia se ne ekiremu no na ye ntia se yi abi ho na kire se bosu kum sa na ma betie oh ba cho so kinka Jeremiah oso ontimi ni bone papa ye nso ni ho so which kire se mo no amode abeto ho no a nanso saa twerɛsɛm no anso so san ka asɛm bi ɛwɔ megusɛm eti aduasa enjikyɛmu du wɔse eni akoa ho nsekuro nkyerɛ ne wura wa ma odua na na obɔne ne kɛse twerɛ na kyerɛ sɛ obi kura ka ho nsɛm a etu mbɔ dia na wonti mbɔ dua nka wa twerɛ ho dia bɔ so kum nipa na sɛ dua bɔ kum nipa yo dua bɔ kum nipa nka ba twerɛsɛm no kora no o se Bible ne kita wo Bible ne kita won so konkonsa hye wo ma because wo wadwen ne se onyankopon de ofa ne boa won to ne ntam enti obi twam na o ka no ho asem oba ne be ma bi kure twam no na o ka no ho asem ye ma me nka wasem bi emre bi me de oba bi ba na so opedan na me de ne ba me be kire no anka ye ko hwe dan ne dan ne nye dan obetimi atenam ana me ko ja ne kwan ma ne ko ye onu pokran ka me de ne kwa kochia me yere aso mami eye nipa bi amahia na wo so opedan e ya example bi a kire wo iti ba ame ko ye no mi fie wura hu wo ba no sa na wonim ne dedada wo ba bi e na o se amami minimo na o se hefa do kire ya mama mi no hu se ampa se oni papa no je kire na mbisa se wonim no o se ampa na mi bi na ka me kopa adwuma wo no na papa ni obi opɛ ma pa ti ma o ba ni bufu ye no sɔre ye no di go ja o ti me yire kura ngu no ba me ma ne hu no se obi a oye me mpara se nka me mfa ne nkofu tinka me ne ko kire ameye se na ebe ya wo kire bi no nim enu achi no ewo mu aba ebo so ne da kru bi na me yire ka kire me se obi ka kire me se ya me ntetew na mbiri bi wudo opa akoko bi ko common sense fie ti ya me ntetew in fact mbufu ye pa no is obi ono wo hwehwe dan na wasi me so no obi sa me na me de na komo obi na no so enti se me no obi na mo a che se me mpana no hwe sa asem we sei ebisi wo bible amenka asem bi eye Yesu Kristo Farisi for no do oba no boy se we de ekoto no so pe na Moses se obi boy gaman ya yensi na bo ni enku no na won so what is your opinion e wa no koto e no tworo fom to e ko hwe anu hu se last wi amanka ni we su hu se wo to oba bi mu na we su hu se oba bi a na enye ne yere okose ne pe onne ko dan to mu nyina hu ye no mu nyina da no mu no mu dwane ko ye ti Yesu e pagya di ti no e no se watemufo no we no so mu nyina ko o se so mo ntimi emu atan a ene ko ye boni bio enti onipa timi tena ase no wa plane boni e dia apamata dia hye ni nua enti sa boni we ya wo ko ya ko ka kire me yire on teteme no ba cho oba be hu se oba no sabi me di ni wura fia me ne ko dai e ben close no ko ka kire me yire so on teteme enti sa ni pa we se no si ya do kwa himfi a ye omi ye ma utwa nsekudwan sa me de asem we kwa himfi a na no beka se bra betwa nsekudwan enti wo betwa nsekudwan de ahokoro me ho enti sa konkonsa na wudi fa me ho kire me yire no metimi abodua me bodua e benyam nti ye ka bosom no eno no ebi no ise bosom kum nipa eno no nti bible no so akonfirm akora wo de me ni matiefo de beda wasi na je se die onyankopon ye no eno ana je ye hye fa na bosom no oye na wa na bo bosom eno na me ka se obi se onyankopon fa bo a onto ne ntem God is love and God is killer. Paul can say bi am say Galatians and say yi bi wo say onyankopon wote ase ne hwese mo hwie ehu wo be to onyankopon bu fuchie mu amana hwe wo fa to nipa die onyankopon no na Moses di Israel for na ekọ
opaya asase no ka nipa 3000 no shame ono nya nipa no ku no sabe ade nti no akoyi nipa odo ehumobro so mo wo bad situation mu na odo mo ko asase pa no so na duru ba bi no omo yemfum so amfa nche wo na okunkum wo ade na ndie wamfa nche wanka se ebia boni amaye me fa yes ama obi ehun se wo fa bo awon to na so boni omudi ye no wamfa nche wo na okunkum wo so ti ase enu ti na make say bosom enu onyankopon eti se oba ne beema akwara ye boni no ne ma me se wo de me nka ohwe o papa ba me ka kire no onim se ne papa de o kan ye no no afa ba no ahwe no ade ase sa na bosom tie sana bosom tie do no de wo koka asem ne kire no no a se wo na wo se nipa wo ye di nkonkonsa waka asem atome so asem na okan enye no kore mi gitum so se enye no kore tim koka ye no a ono ahwa wo hunu se aye no kore ampa no akun eno de obekun na mom se wo nya mehwe no sa Proverbs 1 mana nse Proverbs 26:2 ana also wose se ne asom franka techi etu na patu prewo ebuo no sanso na nua bohunu nso entimi nye kwa na gese se ohun so mu a se ne mpanimfo ka nti amwa enu ti na yese se wutirim fita kira man nkum nti atiefo yo en komo no eno no atiefo me de akiri madwen mininhwe saana mo amhwe ne mo amutie so ibi mu ate wo mo adwira che a ene boni nti konkonsanti ade ani pe huye na wo kanti yesuro se ye be kosa bisunsun fie fi se ho de omo nti so sabe nyema boni so na ne die utimi ko trase no wi obi ade na oti baabi na ye yo na haidie udi nsamfo a untumi ma ha enti ne yese enye elede ya frɛ opani a no aba ye nchen ya sabe ye gi nim die na wo mo a omo su se ya mamre a ye kura mu no ebi mu ni se eye bone a efiri na akuri no se bone ne ye nipa na bosu no die omo ese second fani no udi bia manchididi a ebe yi sana sabe udi ni twa de nso a obi twa to fam abra ye to asu na mi busa wo ebi mutimi ka se sabe ye mi suo ne ye niema ye wo he se obi ye obone na wo fa kusua na de kodan nsu a wa boni bia na se obi ye obone na aka je ne se onyankopon ntwia wo kade a eno de enye duabo me ba jo ta de mi enu no sunsun ebe de dantem se me kire mu a na me kire maka asem kakra bi se amri bi mi kokro bi so e fra ne kwapon ufiri ho no ma na wo sankore wo hafumamu na fie bi a me koso ye mu no na enkwara bi agro ho no ma na akwara ba ko ebie na no kofre asanteman nsuo kesi gafro na me bodi kase anto anyama wasi anto anyama nku ma me abrewa ba ko ba no wasi ei me na nsem kese ya no ka ne sa ani efre onyankopon bi kura mpo ese onyankopon nku na je onyankopon de ehumobro ewonu na wanya nsuo bi ase we na kwa kofre enti ase ma me ne kasa abrewa ne kasa no ono ka wie no wato na dwi ampa na bosomo enya akwara ne fiefie o yare ne ade a afa e ma akwara ne ko hospital na ne wato ade echi na ne wato bruni ya ne se o me de ne ko abisa kwa ne se obi aboni bia kwa na aboni bia e kom a ansa na berwa ne be kai se da sei akwara we mi enu asem se ne si wo mo ntem timi kura na metia ne se ada na wo yesa tina se obi abodi dua de na ye no kore hwe edru emri bia ye wasem bi wo ho no ma wo ka emframa de ko asam frama na ko no wo de wan kasa hwe o bible
o Bible ne me ya wanza bibia na me kasa me pese ne agidifo ne Kristofo obete nsem biase nti ya pa me type ko to Bible pa so na me chiro itio o se o Ephesians wa o se enye ye ne honam ne moja na enya emom ye ne wiem otumfo mpanidie adamo ne ho ena ewo enti sa time no hwe ba bia nsuo ete na hwe ba bia kure nso wo a meka mu asem aye den ena bosom no etimi ebenya akwada no eho ena sese hwehwe asem se ye bo bosom bi din ana nsuo bi din so wo nku obi a ana onye ne nyado a aye den na ba bia nsuo no na hwe ba bia ade wo oye den no te eho ne yesi akura wa ye pani ya wo de wonim bibre ye aduma na kire e ba ne se ne ya de tumi ya aduma sa chiro se me ka se enye ne honam ne moja ena enya ye ne wiem atumfo ase yete ahaya yete sesia se me frɛ dafra pra amede bodua aha twa dwen koso se nya ne honam ne moja honam ani moja no bese me kyerem kakra nsa na afi maba sunsun sem no obi be bisa se na honam ne moja no kora blood and fresh asiye ne se ana ene de ana wisi we ye madam we ye honam ana papa yi a wote afidie achi a o kinchim afidie ifunu mama ye o ye menua maame baako papa baako kese ono ye menene ye moja baako honam ne ye wo ndi ese nye ne honam ne moja enya mene madam nti o se Yesu Kristo kura ka se Peter asem we de enya honam ne moja ene yi kire wo na mom eye maja wo so enya woni pahunu bi ana se wo maame ana wo papa bi ene ka asase mi de kire wo bacho ehwo no wate ase ye tio tie ni ye pa enti asem ne far ba nyina ne se ba bi aye wo no ahohom be se bi osonson na etwa ko ahia tida bia ya na mo ankasa mo ka se obi bo obi dua abosom kro mu di asem mu di asem ne se dua bo na ba ye no aye nipa mienu na gina ho na kasa kasa ba o ntem e na mo bo dua to ba ko na wo bo dua no obo dua pe tumi bia e gina saasase no so no ofa ya no di abrika se pra no di bo dua no di abrika no ko ana pra enkrofo we mienu asem sese ne ba o ntem na kwaku mensa bo ye nti amodua osi dua bo ne nam de so ne ba ye kwa na busum ni bi abusum ni bebre enne wo ko that moment nti o mo nyina akọ no ma kọtena ase te busum no ba ko be ye kwaku ntia ma ba ko so be ye amafowa ti amafowa ne we nti we be ka na we aka na we aka na we aka we ambodua no osi na na asem ni nyina no osi die si wo no osi an sa da tie de ya maame udifo amafowa udifo ana ne se bi di for de ana no ma mesra mu a wadawro ma mo fa nchele sa ani entiamo a wo na wote ya asem no wote ka kire bokoro enti wo na wote ye enti se ko na di pano kokunu anu tira da bia ye ka se obosun bia konfo a wa ben no wo bayi o me uni bayi a na ahomboni nyina twahia bayi nso ne ade ye ketekete nso ono na se hu nyina odi enti aba sa pa ono ntiamo an okopa okoko hu abaifo wo krombo wo aton asem na ma wo oton ma mo pe na baifo hene no ayi nipa se bayi bi se kana ho na asem na bae ko ne koku nipa na se de sunsumu ye ku nipa ne se oba o sha se so obetwe moja odidi omu nti onyankopon bo nipa no ohome nkwa home egu na nkwa na ohome gu mu no eye moja ti se moja ni firu mu pa onkwa no mesh to no moja ni nyina firu mu wie pe esese wu asiya no kwan obefa so obekum eno no ena ma kire no uni bayi a asem a me kire unti asiye to mo bayi no mu nim de America nti na je se yetiwasiye yi a ekase obi kura bodua na
busum bi so na sɛ wamfa nkɔma abayifo a busum na ntimi nkonkoku nipa kora na dabi onkun ne ka sɛ nkurɔfoɔ ka sɛ busum deɛ okum nipa no nyɛ sa ne tie dabi ɛnyɛ sa ne tie busum nkum nipa sa ne ka sɛ yɛwo kan nyinaa no o kan bi sɛ ɛyɛ nipa ɔno asɛ gyina ɔyɛ Nyankopɔn no yes ɔno na bɔne ni papa nyinaa no wodi ana Bible no de asɛm de ka ɔse onipa da sani a wodɔ onam hɔ no ɔtɛkyerɛ ma ɛyɛ ogya nti mfa nnome yɛ ahyira wote ase ɛde nti na ɔka saa asɛm no because wo ankasa no already no tumi te wo mu tumi ɛyɛ dɛn ɛte wo mu nti sɛ wodo ano ɛdome obi a ɛkyɛ duabɔ obi bia nso ni hɔ nom a ne papa ɛdome no a sɛ woanyɛ lɔke paa saa nnomeɛ no a wo papa ɛdome wo no ɛbɛyɛ den paa Enoch a sɛ Bible ɔdome ne ba Enoch a ɔdome ne ba Jacob wanome ne ba kan Genesis 49 Ruby na bakan no ɔsɛ Ruby wone ma bakan wodi mu ɛwɔ adeɛ nyinam nanso sɛsɛ ame no ka sɛ wohihim ɛsan sɛ mempa ɛna woforoyɛ ɛgu wo fi Ruby fa ne papa yɛ woka ne na firi wo nsa ɔdome no yɛda ase ɔpani kɛseɛ sɛ wobrɛ no nti yɛde bɛsia na ɛda foforɔ a adoma bɛyɛ adom a yɛbrɛ bɛwu no ɛsan so atoa so yo ma menka asɛm wei wɔdwa gyina ne baabi apɔnkye asɔre anɔpa a wɔtwam biribi ankɔka papa a ɛnyɛ kyerɛ de no aseɛ na mekyerɛ saa kasa wɔdwa kɔ atema ogyina ne baabi anɔpa tutuutu aboa abirekyire ɛtwam oduru ɔno hwɛ odwan din asɛm ahi no ɔsere no ɔwusu ne ti na ɔkyea no ɔsɛ kontenti enyi nkonche matekere mebere maachi na sa odwan na no ye gya kora kyɛn mu owu wiase nyinaa ɛna ɔgye no so ya wonini aben obere ya aben oba tietie tumpo wa bo atambienu awa aponche mini ye kum nti ase bibia nkoka papa utwam na woche ya no sa woche ya ne yia presby ni a otwam awa nkasa wonim sɛ ɛma ɔmo wɔ monchi ana sɛ ɔmo wɔ national greeting yonko do biakoye asumdue nkan wo se yenkan wo so yehu anhyira wo se yehu ani wachi emema no omo so wo monchia so anka chia wo nua bi kura o asumdue nkan de twam ko ba bia ku maachi no se yeson omini yakum sa de nti no chi ano akwakoje so yeson asem no ba bedru mpanyifo anim omo kekan bo boy a de wo je so yeson no yese wa yemfum so na me se dabi mo ya chia asem no maame ye nchia ne sen no se yonkodo si bia koye asumdue nkan se yenkan adenti na woni me se ye chia yonkodo anasa asumdue nkan na wuduru hon adwenko a ewo wutinim ne pa wa bo afa no ntia wantumi anchia no asumdue nkan no kwachia no maachi no no so je so yo so dare se ya odisi oniti no de abu aso edenti ye watie fo we de beta mo ase wadaroma se itie de opani kaya ne ke ne tintin ne tie nya ne se yanwa adwempa sa obi adwempa asa adwempa be di wachi bine woni ya papa na papa ni wachi anya sa de a ukochia woni ya contentin a eni nkonchi matekere mebere onu so baje osu de ya onini aben obere ya aben e do bibi ase da na kakabo se de muni me dada no aha ni maso yeso kaso CP ena me wo bia ope oje ye de ye nwi bone nti ye tumo fu se ma obi a nwi bone na sabi obi a wo ohaw kodanda spiritual marriage how sabi obi edoka ana bi how bia to ana mo nebra your number is 0244 661606 0244 661606 ye do bi ase